Exodus ti 22. Sɛ obi kowia nantwie anaa odwan kum anaa ɔtɔn no a, ɔmfa anantwie num nsi nantwie biako no ananmu, ne nnwan nnan nsi odwan biako no ananmu. Sɛ ohunu owifoɔ sɛ ɔrebubu aba mu, na ɔbɔ no na owu a, onni ne mogya ho so. Na sɛ owia pue ne so deɛ a, obedi ne mogya ho so. Ananmu na onsie. Sɛ onni biribi a, ne korɔno no nti ɔntɔn no. Sɛ ohunu akorɔnneɛ wɔ ne nsam, sɛ nantwie oo, afunumu oo, odwan oo, na ɔyɛ anikan a, ommu mmɔ ho nsi ananmu. Sɛ obi ma odi afuo anaa bobeturo bi mu adeɛ anaa ogyae n'aboa ma okodi obi afuo mu adeɛ a, ɔmfa ɔno ara n'afuo mu nnepa ne ne bobeturo mu nnepa bi na ensi ananmu. Sɛ ogya dɛre na ɛkɔsɔ nkasɛɛ mu, na ɛhye ayuo afiafi kuo anaa ayuo a egyina hɔ anaa afuo a, hyɛ na deɛ wɔsɔɔ ogya no nhyɛ ananmu. Sɛ obi de sika anaa nnoɔma ma ne yɔnko asie na wowia wɔ nipa no fie na wohunu owifoɔ no a, ommu mmɔ ho nhyɛ ananmu. Sɛ wɔanhunu owifoɔ no a, ɔmfa efiewura no mmrɛ Nyankopɔn anim mmɛhwɛ sɛ ɔmfaa ne nsa nkaa ne yɔnko no adeɛ no anaa. Mmarato ho asɛm biara, nantwie deɛ oo, afunumu deɛ oo, odwan deɛ oo, ataadeɛ deɛ oo, adeɛ a ayera biara a obi bɛka sɛ ɛne no deɛ oo, Nyankopɔn anim ara na ɔmfa wɔn baanu asɛm no mmra. Deɛ Onyankopɔn bebu no fɔ no, ɔmmɔ ho mmienu nhyɛ ne yɔnko no ananmu. Sɛ obi de afunumu, sɛ nantwie, sɛ odwan, sɛ aboa bi ma ne yɔnko asie, na owu anaa opira anaasɛ ɔka no to wuram na obi anhu no a. Awurade ntam mmra wɔn baanu ntam, sɛ ɔmfaa ne nsa nkaa ne yɔnko adeɛ anaa. Na ɔde n'adeɛ no mpene na ɔbaako no nsi no ananmu. Na sɛ wia na wowiaa no ne nkyɛn a, onsi ɔdenadeɛ no ananmu. Sɛ teteɛ na aboa bi tetee no a, ɔmfa mmra mmedi adanseɛ, na wonsi deɛ watete no no ananmu. Sɛ obi kɔfɛm biribi ne yɔnko nkyɛn na opira anaasɛ owu, na ɔdenadeɛ no ho nni mu a, sie na onsi ananmu. Sɛ ɔdenadeɛ no ho wɔ mu a, Ɔnsi ananmu. Sɛ wɔbɔɔ no paa a, na ne pɛɛdie na ɛmaa no baeɛ. Sɛ obi kɔdaadaa ababaa a ɔnyee no awadeɛ ne no da a, ma no mmɛkyerɛ adeɛ na ɔnware no. Sɛ n'agya mpene sɛ wɔde no ma no a, ɔnkari sika mma. Sɛdeɛ wɔma mmaabunu tiri adeɛ no, mma ɔbaa ayɛn ntena ase. Obiara a ɔne aboa bɛda no, kum na ɔnku no. Deɛ ɔbɛbɔ afɔdeɛ ama onyame biara na ɛnyɛ Awurade nko no, ɔnsɛe no korakora. Na ɔhɔhoɔ deɛ, mmɔ no atirimuɔden, nso nhyɛ no so. Ɛfiri sɛ mo nso moakɔyɛ ahɔhoɔ Misraim asase so pɛn. Monnhyɛ ɔbaa kunafoɔ anaa awisiaa biara so. Sɛ wohyɛ wɔn so na wosu frɛ me pɛ a, tie na metie wɔn sufrɛ no. Na m'abufuo ano ayɛ den, na mede nkrantɛ maku mo, na mo yerenom adanedane akunafoɔ, na mo mma ayeyɛ nwisiaa. Sɛ wofɛm me man mu mmɔborɔni bi a ɔne wo wɔ hɔ sika a, ɛnyɛ no sɛ ɔpempensifoɔ, monnye no nsiho. Sɛ wogye wo yɔnko ntoma awowa a, sane fa ma no ansa na owia akɔtɔ. Ɛfiri sɛ ɛno nko ara ne ne nkataho, ne honam ntoma. Ɛdeɛn na ɔmfa nna? Na sɛ ɔsu frɛ me a, mɛtie, ɛfiri sɛ mmɔborɔhunufoɔ ne me. Nka abususɛm ntia Onyankopɔn, na wo man mu panin nso, nnome no. Wo nnɔbaeɛ ne wo nnuaba mu nsuo a ɛdi kan no, ntwentwɛn sɛ wode bɛma. Wo mmabanin mu mmakan no, fa ma me. Saa ara na yɛ w'anantwie ne wo nnwan. Nnanson na ɔne ne na ntena, da a ɛtɔ so nwɔtwe no, fa no brɛ me. Na monyɛ nnipa kronkron mma me. Na munni nam bi a wɔatete mu wɔ wuram, monto ntwene mma akraman.